agye papa. Siem. Na mefa akwanya yi so adamiru asante hinase. Siem. Sabi abra. Sabusua ede me ba ya woje mi tu mu. Siem. Na me so me nim dia me wo. Me ntimi mfa mmoa enchirima. Na ye hunu enipa yeye. Siem. Fe so meda me ma me sante hima so ase. Na mada school point panifu a mabeto omo ha ne eye me de pa se me ne mu nyina so mabehia mesra mu se mu ye bibia fa amamre ne amane ho eye kasa dia mamo remfimi na afi so lawyer so lawyer wa ba mani age papa na ye wia mepe kwan bi na ya hia ne adi ya na me ya pi se me ba metukwa kakra me ba ye a me be ye ma hensam adwuma me ko school bia me duni atro speak english agu wo ho na emom yesa wo twi master wo school sa de we aya atemdidie kese pa a passa abuse and Colano was school, no, I said, 3 months and a crown, ye muno. Mia, my dear, or Cassa or Cassa, your Cassano, a yaddy. Ampa Cassano, a yaddy check. Now, so young Maquai Manon said that. Media, Melco Contene, am a yang Yaka Cassano. Echina eno na minim eno na mama me yes awansan otumi di Henry kura Henry no emfata me ko me ba wiase me hu Chinese ni bi efen Henry da me manim no ene sa awansan na eden esse me dia no da bia me kam si wiase tete kura ne ade nchini to nipa nipa na de value to nchini so man nchini timi to nipa ti wiase di owo bia wo na wo so ye den upeja no me ba ye on go de wo me de masku ni bia so mfa hu no no de konam kejeti e beka so wa potam because onu want me add value nya den ento so na me de kopa kura to me ho a e beka say e go say me na o say me ma me dia no me ma no epeja na afel so enkola mo ha say mon sha de bi nso muko ba bi na mo kasa mamma mo mfere se mo katwi sabi metra America brofo me fa nya hwe o se me wo bi na wo hia wo na zo ka me kasa wo yes because me ba me hu broni bia wo ha e wo se mbeka brofo kire mo me die ne me die kasa minim na meka enya kasa masua me kosua obi ade a menya emane nyaye idi akonwa nche ba bia mekobia nkola ne mpanifo nyina anime se me mama ne ne mama mre no ehu ehia me mama ya mamre ene ya mane no ehia yen oman ne mra ene oman ne ye mama ehia yen tambia ye kasa no pe metese oba bi ka se Yankopon kra no wonte kasa bia apart from Akan kasa menene ya adwene zem eti ne fe ya kanfo ene e ba wiase kane ya ba ya ne ayibefuo bai ya ne nkrafo bai osifo bai ya ne ebepie kuro wi mu na akanfo no ne dɔɔso pa eti Akan kasa no kasa bia wo kuro mu bia Akan kasa wo yankwaye kasa na woni ye ya kasa ne ye ka enya se eda ho flat kasa ne ye kasa emu eduro ya kasa abrepo ye baabi a konfono chika se mum ye nchechire bra no ye mo no po abrepo kiase ya menhia ye baabi a oman ni nyina ba eden behia ya ka den di chamso a na se den cham no na ososo ya kasa ne yan kanokwa kasa no woni ye
eti mo pa mo hwe mo dictionary broni nim say ye kasa ne kasa e ba wiase kasa ne kane English kasa kura broni kasa no ye kasa no faaye na odi wurawura ne die mu enne ne die no abeye yi the whole world Nigeria ni ka English no ti ayen fa nye ne din Liberia ni ka English no ti ayen fa nye ne din ba wo ba ye Ghana wo ka brofu na wuti a ye di behuru adentina because ye wo kasa na broni abefa enu nti na wo ka na wuti a na Ghana ni bia na eno nwanwa ma me ma wo mfato hu bebre mo school pa mu e se wo dictionary wo school ase wo de word bit cell CELL wo ya ne transcription all ni wa na e hye ho filter wo ya transcription all ni wa na e hye ho yeah the sensors but focus on bebre wo ya ne transcription abed the prayer no mo de hye ho me bu say wo say broni say obi to na ade mana your friend customer me bu say ni twi so be kan sen a I say ye hu no ye twi so ye be kan say o ye me koso tomani and one broni and customer me koso toma and one customer I was say ho me koso tomani eya kasa krona I say me be ma hu fatu hu bi aba kasa bi ti say wa sante kasa me kasa wa ye wafa ade amienu na wo ka boma me ye ne baako fe no wa me be ma wo mfato wo se oba we ma wa no na se wo no oba no omumienu aka bom eye baako wo ba we wa wade na se wo ne ba ma bi aka bom eye baako no kre awa etu na se wa ka ade amienu abom aye ne baako mafia kasa bi te say ya kasa no met ma fa kasa no ma kumienu a kire won ne ya ewo mu ya kasa no e won ne ye mo me ya ni nkon kasa bi te say ba help o say ya be fa ne tra say ba ya nananom say ya kasa ba bibia e be bua ama wakọ wanim bia no e ye ba me ma won fato Oba wa wu na fi wuye mu aba oba abere wa anyo na be ho ono ante wo se waye me ba ukọ afuo mu na wo do ade o twa bo de na po bia me na boa wa wo se me wo ru abọ me ba na se help me boa je me de mo ko mo bible yi mu a mo bible na ka o se emfitiasia no nya me bo be ma na o se be ma me bo wo se so boafo ama Oba no to wa pe was to the din was my friend no ba oya oboafo on say ya kasa no ya se kasa no sa mane me ba kro bi fra me nana na eba no be ma bia no a waye nana ya oba ne de to no so be ma mfra be ma nana aka kasa mu fra be ma nana broni ba no be say ye bibia ama mema da ne ma je no fra ye yusu nana de ma be ma no be ma bia no de nana mu ko mu twi bible mu bible mu a wosifa anidie ye den wosifa anidie bi yemfa ye anidie se bi de waja no na so pe no di waja ne wonani wosi di waja ene wonna Kristo ni tumfa chem wosi di waja ene wonna ani waja ya odi ayin o papa wona ya odi ayin o maame o beka ne say me nana o ba na nana be ma nya nana timeme ba o mfra me nana Hemanhene me ye Hemanhene apawosi akwan memra ne na ade ma me apapio san one sign and obi we dey manu sisi obi tu obo santini di cross nana santini Davida otumfo santini otumfo no emu otu kasa otumfo no emu otu eti yenye nana no ukomenhia santini ma bia wodi akonwa bia fe no nana mema ni nyina no eye otumfo apia achi ya na nyoma bi sisa me ya nana memfra me nana mesrawo
Me nana, me friend me nana, friend me Sawansan. Mummy and say, and you may be so. Oba ye tree kasa ni mu a. Ye kasa no, enyo ma bebre wom. Me hu se mubu ba na ma se ebe no kra basa meba omsie nana no makuku da mo ba. Mesra mo ye kasa bone ma mu nka biem. Enti na me yire ka se e de wo se de ye kasa no yare. Ye nya nana no akukuru dam. Oka dam a edam bi aseye. Why? Yes, nana no mo a omukukuru edom meba me de dom ne ba ha. Eti nana no ye kukuru edom nana no kukuru dom. Yes. Kukuru dom. Na sempenfo bia ba kuku dam fo wa ha no wrong. Kukuru dom fo wa ha. Metie yi obi beba wo so obehwe wonyene kura wote ase. Na se kukuru edom. Ti sa anwoma we enu nyinara mum ye hye no nso. Ye se kasa no ye makasa ne yare. Ye kasa no woni ye bibi abeka biara no awo se entiase eye adwuma woka awo se bibi ye den efiri mu ba se woka na bibi amfiri mu ba na enye de nananom kan ye no zem ya mamu nyina ma tiase se ye nananom de no mo ye illiteracy obi agazo tetefu bajimi mre tete de so ma nko school tete de omuni mu hwe wona nana ya ka cha se wa nko school woni mu hwe no watima ya calendar and the calendar was every 42 days bia ye ewude every 42 days bia ye akwasite every 42 days bia ye fofie empa ho da bida empa ho da bida broni na so oni bibia no was 25th December Christmas it be Friday it be Saturday it be Wednesday on Wednesday man time una na die mo na wo fi say enye no kwaso una na owonim dia papa enyoma wuna nanu munim no meka me kire wa ade ebesa enokra ebo se yema enkwala na eba no omo genyoma bi na omo genyoma bi tum me dia mesre sabi obi tibika se me yakwawuni me yamfantini me yasanti na asem no wo me ya achibuni na de me magana obi ati asiese yeni kwawuni wo Ghana ha yeni achimni wo Ghana ha yeni asantini wo Ghana ha yenyina ye akanfo na mo ufi kwawuma mu ya amanyosam ana abetete yentam yenyina ye ade ba ampa amanyosam na abetete yentam ampa etu ufi kwawo na benkwa wuni bi udibi yentu kwadwo etukwadwo ufi fantimam wo no yeni abenkwa wo yedi abenkwa yenyina ye ade ba ko mum ye hye no nso akore ne yenkamum ampa ne yenfa wodom ampa enya nwoma ampa eja ye kasa no dasibu kasa na bam ye duru akire dasibu so ya me yeni anko ye kasa ho a ye bebre akore kasa wa Ghana nyina metuma manfatu hu bebre akan kasa wo mu akore oba asantemem wa no hene ba ne ya tonyo yes waya yeni muko yeni udani o nana ima hino mebwa mafia yena me yekon waya no asia chese nko nkra kasa mankra fo se chale waya yenko una nanu so waya no so chese mum yenko yeni mu dwane ni nyina ya akankasa sa hwe bibia ye di koyeyem aduane ada ne fe na aduane una nasi bibiara ubedi akoyem bia ne friduam ene baaye enti yasi adua no enie ene ya no aduane duano enie aduane me do ko awuza fo so kasa mu a awuza fo so na mse kasa ne ya akan kasa enti no wo so si di obedi akoyem bia wo sa eben tom so si aben chi aben to si aben onti esa nyina ya ade ba ko ya hye sa ade ni nyina nso zaba anwonafo so kasa mu a wo mo so ka nyame wo mo se den aibefo mawu no wo de batwi kasa mu a wo mo enti ase ni se bibia nyame na de mayen enti wo de amayen enti wo so wo de amame
enti ma wo wonna de ama wo wonna de ama wo nyame na de ma obi amfa ma enti ma wo enne ma wo ama wo what you say aha enti kasa no your friend is saying ni nyina ne fapem akan kasa that's you mommy ansha sa de no nso pa ya sha no nso a ebeboa yen etie ebepagya yen ade adu ba bi foforo meka bibi kakra bi afa amamre ne amane ho sade eneda yi ya hie mu ai mesra mo amamre ne amane mamu miemfa ni ago ene na beboa yen okure ene de ebedu akire okure amamre ne amane no broni beka se wo culture na da bia ma uza mo kaza na mo de culture and tradition na mo de awuram ana customs and tradition na mo de awuram na anya bia tradition no kra se a kire sen ana de me beboa mo na mate tradition na se culture ne de eya amamre ene amane e wo tradition no eya ya bodwa ni ebeda ya mamre ni amane adi na owo bi aba na wa betwe no se adie ye fe yes wa to ya mamre no na be ya edwadie trade we dey kasa na obi oni kasa maka jo say wa udi o trade eti ye bodwa bia na eye dwa ni ye die ye da mamre ni amane na di ama wo bi behu na wa to wo tutu wa to sa na dey ya mabo say adwa we are your first edition next year be second edition eti broni si trade edition and I tradition what you are bobia no we second one we third one trade edition ti ka bo mes tradition bibia ye di twabia ka who say I was say customs ebe bibia was customs bem Brony or the Nyoma about Crowim. And Yoma or the about Crowim. So the president crown bar. I was a fat customs. Now customs are checking no mamus idea where the buyer Yamam anymore MYN. Where the year about YN because a year and the Tinamoka was a tradition and customs. God within tradition, you're done the dear, you've been your customers a few. Now, if you're so bema, I was a customs was here day. Enti mesramo mamu miamfa ya tradition no enye entuma franko a enye twene bonko a enye enwoma bia ye yewia ne akoda yenka ho asembie mumma yenya mfaso kese egwom na mfaso egwom ye wo bibi obia ni bi because wonya kreti wonya ye amamre no a na be trade na what customize at the na be ye wo dia eti twini a ye boy eye ne ye dia wunya ebe wo dia wa customize no afei na ubedidi ewo ho timesramo eye culture no amamre ni amane tradition no minyi ni si eye momiema ye tradition no hia ye oni esika sembe den ebe free aba medamu nyina ma se nyame hia mu nyina medamase pa